Sɛ okuani nni hɔ a, adɔkotani ntumi nsa ɔyarefoɔ yareɛ. Sɛ okuani nni hɔ a, ɔsɔfoɔ, ɔkɔmfoɔ, mallam ntumi mmoa ɔyarefoɔ anaa obi a ɔrepɛ nkwagyeɛ. Saa ara nso na okuani nni hɔ a, aban krakye ntumi nyɛ n'adwuma. Enti sɛdeɛ yɛde nidie ma aban krakyefoɔ, adɔkotafoɔ, adansifoɔ, asraafoɔ ne adwuma yɛfoɔ ahodoɔ a ɛwɔ Ghana no, saa ara na ɛwɔ sɛ yɛde nidie ne buo kɛseɛ ma akuafoɔ ɛsiane sɛ wɔn da nso na wɔn da mu.